Asantemaso TV. Yes, so mosompa. Ejabo, eja enya ababedru. Ayikasia asanteman Ghana man ewiase nyina ehwe ne mu kwan se ebeba so na watwe mu a edi esibonom edi awerho eche dwadwo na yade akakan na nanom no eno ena na watwe mu ebraso se yade eye nya ehyehyehye so yade opie mu ewo Kumawu ahanom se ena Barima Asumadu Sakyi otoso mienu Kumawu Manhene a na ekonya baabi ekoro no na watwe mu ne ade na yoni onhyehyɛ nyina ehyehyehye so na ebedi ade afe apem ahankro aduoso yensa ade kopem afempinu ene enso ne 1973 to 2007 afe ana ebrason na watwe mu nananom etenase abusua kroma nyina etenase dwane ho no se bosom ya hene mu bosom ya etoso du afempenu ne aduonu nan ne mu no woyi na watwe esiwonom na wode ekai Barima Asumadu Sakyi otoso mienu Kumawu Manhene Asantemaso TV ene ade dwumade nyina esomo YouTube live like my shama for friendship ya jo adwen chafa comment section no subscribe ye dwumade no ede amaye na watwe mu dwumade ne hyase na anwada kwasi ada no na wode dwumade ne hyehyehye so a akomfo a ewo Kumawu ene kroma no nyina ebeka bomu na wonom ebekom ebie kwan ehwe se musu ne esan bi wokwan ma obeyi ne nyina afri wonom adechedwo wotwaso ne dwada wotwaso na enran so no ready enye ehyehyehye so ni ehyehyehye so wotwa ti awerho ene wukuoyi nso eguso wodwamade no ase nananom ahyase ebeba maakoma akochidom hene nom ne ade nyina ahyase a womo ebeba obia ebaba ye na famu di abo ama yiyon ahyehye so uti tu pay na just etutuo enso eka ho ye ntimenya brempon ye wabra ye ntutu fisa nananom ani abre papa nananom ani asoko se kodom a womo kai Barima Asumadu Sakyi atoso mienu nana edi nana efri mu mfinhia dunso enie no bebi sasaso adentia da fe na woye na yie nyina eyese na efri mu na osempa ne for to obo na wie be fofra obedi na ade sei de wode na ade na atwene bo akodwa ono ne sisi de woye Kumawu Manhene na wo hye aye na dot yie kama sana hye na etie ena kwei woto aso ochene dwo ochene yawo obeto aso ne fiada so eyi ne hyehyeye honom na de wote yi paso Asumanya Manhene aduana piesie wode no ochi kusi entrama enche bia na namba be pedwumade no ase na chese nyame adoma memene daso no ye de aye ne hyehyeye mpompon so nyina ahyehye so Kumawu park honom na de chikosi na ye de na sesom ato aso me de suiti na dankwakan ye ho aye no hyehyeye de abakoso nyina amani amani kwanso ye ba se de ne nyina ebe soma Asantemaso TV. Fufu bin so ba anokwa ya bepa ahemfuni bi ya bepa ahemfuni bi ne no wo mo so atwetwe nkomo ade afa ne ho
Barima ne si Akwahene ana oba no Nananom a mo ba nyina ye chidomfo sabi chidom hene fe ni eba chidomfo ko ni nyina wo be hia ansa na makobo mo papa chidom itenuti na hu na mane a mo ye ne hazisia Barima ne si Akwahene Barima ne dwatoafo hene ana ne nkoso hene omo na aduru hazisia yi Nananom bia di kan ho Barima ne tipi hene Barima ne so mpa hene Barima boafo hene omu nyina Barima ne dwuma kwa hene omu nyina di kan ho fi a mo twe onua One kesemre kwa mane umeswa anwa ima bras yo oya sefe Bla Kumawu Kaswahene Tidonfo ana semne de wo munyina titu tataya wo mode wo mane tirapia ya wo kwakwakwasue na yegusu aye wide Asantemaso TV de beto fom bia na de beba ne de baba som ti semne eye Nkoswahene ene yejeje na natata ede no akwakodu bia ya ye kwakwasue nana itibi jama ma yenua ba nana na watoa so ede amamo kwaku masom na masom de asada kwakudi kan ya no ya cha efidua Nananom ani chemu ya chidom faku ni nyina eye fiewe mo na wono mo ekwakwasue nana enkoso di kan nana sompa etipemu nyina edi kan ewo ehonom a wo nyina ka chidom faku no ho a wo mo aba ba ha say na obi agoni be ka so be pen last respect ade ama Barima Asumadu secha otoso yenu nana ayo yo shaya no ye nyina eka bubi ya chene bo etututo eja Nina aka na wachi ejumedia Nananom edie na wachi benabwa Nananom elbo na wachi ejadwa Nananom echa ade akai Barima Asumadu search ontisu nienua na oye Kumawu mai Manhene Nananom aba no eye bebre chidom fofa ni nyina aba be bia mu fidam ase na obia ade nanimo nyam aba betai media no achi ya hasa Nananom wobra baba bia no ya beko obia Asantemaso TV ya ha si ade ba somo na wo so mo sha what me wo so de asantefo ya mamra ane ya mane siti efa na na bi ya baba bia no ya baba ni apenidin na ya de asomo abo Asantemaso TV ina ba mana what to say pa choboko na so ya me adome so me hoye ene dwumadie yi wo ne sai etesai oh dwumadie ne de ye na wo ne ye no Tieni able Median is there cost line for phone in Aba how come for her a black for so or any for so who said you median cost anything I'm by. So you grow back Anna Me grow back Chiruba could be about Nananom. It's over high dear. The Abacos to be in the Ababa, no, I show you why. You Bacho Mati. You know, we any say no, I'm better to I'm a pata.
nyina aba be dru biaya omo nyina aba be sua no the same day do be pie mo Kumawu di anya asem Kumawu ha Asanteman so TV amane ani amamre fie baby biara ade bi biara be to fo mo okrodua yi mo ye de be ba be so mo nti e mahwefo nyina mo ni tie ni mo ni hwe odo soko adaje amaje ni hwe dwumadie Kumawu Barima Asumadu Sakyi o Manhene odan mo kum so amane ani amamre e twagu ofikasie mo nti ye hwe amane ani amamre sade asante ye ho asia po wo man Ghana mu no we so eka ho be Osi Manhene ena no odada ne hono Osi Manhene ana semne no odada ne hono e wo bedwam no amane ani amamre ye toto na senti ena we nyina wo hu ye amane ani amamre ewa akyerema ayefie Barima hemboboa no ebi ena etwagu ewa Asanteman so kasamfoni so yi se wo ye foforo na hwedwumade na subscribe channel no share dwumade ni ma foforo enya bi nhwe na ye bekoso ha bia no ye de ababa besomo ye hu se Barima brafo se bi akokọ etua Barima bra ni ba ko ano ye bebo apini wo mo ye ti akokọ yi etua na no animu no so na wode ne se asi akokọ menimu akuna animu no so wan fa se kan Anthony Komu ne nyina ye bepemu nkyiremu ne de aba besomo Asanteman so TV amane ani amamre fie de osompa unya ne ba bia se aha na ubenya semre de bia ya de owe aye Barima hemboboa na nche Barima kyenebo akwadua Kumawu Manhene obesane aha o sane pe na eba beti adwa na akwini ne ani ntine beba aba be manana akwaba aba beti anana sanse ono na ade ato nani woni ye maame eye se 1.5 Kumawu Manhene semre de Jerua Barima kyenebo akwadua enche kra Barima egusu awa hemboam a enche obeba aba betina se ama ya tia yewura ama ne yakọ semre de Nananom atena konya ena aba bepie mu ha a o magye adwa o mo twen o mu wura Barima kyenebo akwadua wotoso eye enum Barima kyenebo akwadua akasi mape na Barima baba beji adwa Barima nyama ye de na tena konya na brimpon a ma bebe pie mu ha ena wo mfoni ni so aguso ahu omo no ye de ka kire mo
say Nananom atiatia won chaw mu na batakari kase efra Nananom anasese eya nibre ena aba ewo Kumawu krodua mu ti semre de nana akuni Manhene abrempon wa dikro a wo ba dwumadie na sena Manhene amamre kwa so afa wo ho afa won batakari kase sanse nyame ya yadomu a Nananom de chaya wo chena ena Barima na mu ene wona yie na si wona so enso be hye batakari no timprempre yi de ya Nananom a sede a mamre ne amane kwan so wo se wo mo hye omo batakari no ena na ye hu om se omo hye omo sabi menchini esisi Nananom so ye de Nananom kofa kromu kakra kwa kire amansanjina ama wiase so hu se sabi mpredu asa Kumawu wo bi kire wo bi ka kire ewiase na kozisi ebe free ano ye beto mu bibiala no ye de beba de aba besomo oyo foforo wo hwe dwumadi aba subscribe channel no na wo hwe dwumadi enso ama wonua anya bi ahwe na afi enso so comment section ba bia wo hwe ye free bia wa ma ya te wonka aya Asantemaso TV kasa twitwire yeni ena enye ho no amakasa no ho ada ho de amaye nti sebre de yeni ba bia ye Nananom de omani kire de na kozise ye be free ano bia ye Nananom mu de omani kire bia no ye be pensem mu ama mu nyina so ahwefo ne adofo amoka Asantemaso TV ho a muni ho a yenso ye ni ho matemu na mahumu enchi Wadaroma ye mo wakwa bamra Asantemaso TV me pa che fra wo say Wadaroma ene ye hu se Nananom awurawura batakari kase mu na menchini esisi Nananom so semre ye de yeni akire eye kuro no atifisa Wadaroma sisi aye kwan ya abaya Manhene amamre Wadaroma ye hu se Nananom nyina hye batakari edi enti nenne edai wukui o mefra batakari ene ye ne breda ebi se ene ena ye potade ense nya ahungunu so ye ne brem pa akotale no ye hu sensonso ewo ba kodi animu a edom bi di nanim ansa na wona aka nyina di nachi nsonso ye be na dade odi animu ne wona di nachi nyina feku ahwefo senre de ye sade ye papa ya kire mama ye hu no ye fra ba bi papa ase na papa ase no juma ye di ni papa ase na ankasa ne be pempanifo ne ye bisa wo mo sanse yaba Kumawu de Kumawu abakosem nyina ye fa de amawiase nyina nso so ehu ede ewom semre de akwansra hene ene di eye edom ne nyina ani ma wado wonani kire eye papa ase na papa ase ne kura ye die ne nyina ye be pepani bi na ye ne no atwetwe nkom afa papa ho die nti ene omokwa kopiem ewo papa ase honom timonka ye ho Asantemaso TV de betofom bia no ye de beba e de ababa besom ye beda wase ne wa ahwefo yigusu a ye de wo eye Asantemaso TV ena wo hwei Wadaroma yewura Wadaroma mu akwa bamra Asantemaso TV mepa cho na ye friend say Nana da so abahin Nana da so abahin Wadaroma ni dia ka say Nana ba afọ djuma brempon the second Wadaroma ye hu se Nana afa batakari kase ye de ani kire fan ene no ye di Barima nim na ya ko kire ye de ho kire ma na aba na obe try ene no mo ahimfo no try ye da ase no wada da so ase se me Nana da so aba ehene ene ye kote ne nka eba ye no asasi nyina ya wonne ne papa ne kwa ko obi ani ho no ohini ba bia ani ho no woto no wonne ye sahene wono abase hene wonne ye sahene Wadaroma ye hu se wo ka sahene Wadaroma ye friend anase Nana wusu ntia mo akantam ko Wadaroma wo ye sahene wo ye ba abase hene wonne ye sahene wonne ye bapani ewo Kumawu hanum nyina wonne ne papa ne kwa ko no wono nko na ye panimu ahemfo ni nyina emma no somo ofie onyina wonne ye panimu Wadaroma beda wase ne wada semre ye gusu a ye de wo ye Kumawu semre ye hu ye Nana ba ko Wadaroma ye mo akwa bamra Asantemaso TV Nana tutu ya he ene se mu se wo tutu ono atutu ya Kumawu tutu ya he no ono ne brempon o he brempon no se Nana ni abre Nana Asumadu ko ne nkrachie no ene be ma ye se ye jalo kwa na ye se na tutu ya he wu se bibi tua na no se di ana che se Nana ani da mojam enti na de dwumadi aye die no se ye ja Nana kwai enti wu Nana tutu ya he ne domo a akwanya no a ani wo mu Wadaroma Nana ni didi Nana de Nana amo kwate abebio Kumawu tutu ya he Kumawu tutu ya he otoso miru da wase ne wada aje Nana amo kwate a wotoso What's a year? Hamuzama.
ya kwa kwa nya bia so mo safa ba ja kwa ji oi ole so tefa e busa baby o achafu e busa wo oya ole so tefa amane ne amamre na echaguo ewo ye Kumawu krodua yimo ye de ke ya ka kire mu se je beto fam ha bia no ye mfa enkamo mo na semre wadaroma ye mo akwaba mra santima so nana abedin se bi hene besoro Kumawu cho wadaroma wo ye ene dipre wo Kumawu ahemfie ene sei ani dibia no se nana eko esa ona edika ba ansana edom nyina ato aso daroma ye beda wase ne wadaje a oje ye ede ma ye semre de nananom afa wo ho yie batakari kase e nananom atena konya abefa wo ho anya asem kuma wadaroma nanawe na chini yesi beda wase pa na wadaje a oni etwetwe enkomo semre ya hwefo yeguso a ye da so ede wo Kumawu krodua yi mu wadaroma ye mo akwaba mra santima so tie me pa chefro se ya wacha wadaroma wo hene be na odinani me akunya so afo hene na aradma kwa sante na adomako asante semre ye de ani tren kire kia ya saba ya kire na fie semre Barima konya soafo hene na semre nananso so afa ne ho a enye asem kuma enti semre de ekoso ha bia na achefo amane ni amamra yi eguso a etwagu na semre ya nana eba ya gina na tata de de odi nananim ene ne bechi wadaroma your friend Kumawu bodomase wadaroma my friend nana bafo atadwene bo nsia na mu no ona ye Kumawu bodomase Kumawu traditional council ni fa hene ni nsia na mu no pia o semre Kumawu ni fa hene nsia na mu aba be piem e wo hanom ahwefo amane ni amamra ye ntoto na se e wo Kumawu krodua mu tinisenti ana hu se nana eye Kumawu bodomase ni fa hene nsia na mu aba be piem semre yakuni na nintini abrempon amam abrempon ene atikro ana ababedru efiem ya enti yakoso ayasomo osompa e wa Santimaso TV yesraw so ba subscribe channel no wa share dwumade ya wo hwei e wo wiase ba bia ama ewiase so ate ehu se yewra Barima Asumadu Sakyi a woda ne bokum so afi apem eye afimpini no ene eye enson no semre wadaroma your friend say bafo no nana bafo semre ye gina na tata ade na ko eye papa no ase ne ade na asaba amane ne amamre ebi twagu e wo Kumawu krodua mu nti ye hwade e wa ha sei Santimaso TV, yes, so Mosompa.